O natural tangkwe. Matalik na magkaibigan sina Lola Miding at Loida. Magpinsan din ang kanilang mga asawa. Abrawa Loida, away na po, one mino, kuno mo efrid. Na fomo fidomaga, makakasahodo, Grandma Loida, and Grandma Lomidi, Yawon wo, quiet no ano, I want to be ano sadi chili.
na ɔmo nante so makɔ akɔdu barangay wɔ Santa Ines na bra abrewa Loida ɛka saa asɛm no na wɔka adwene a ɛwɔ mu Ibig sabihin, kawaan po naman ninyo kami tulungan Kasi, sa aming kakapusan. muna yung mabon Ayun pong ɛwɔ yɛhia ay ɛna mabaako so ɔka ne sɛ kamo, ay baka matulungan nyo isi kami, ay biyan nyo isi kami, anay maibigay nyo kasi kami. Ang ibig sabihin po noon, ay buti yɛn ɛkyerɛ sɛ kung kami matutulungan ɛyɛ sɛ mo aba kakulangan namin. sɛ ɔmbɛtumi aboa yɛn wɔ yɛhia de wɔn tenatena yɛn Si Lola Miding naman, idinadaan sa awit na grandma mi pahayag ng kanyang ding pagtitiwala sa nasa itaas. ɛpae ɛna wɔn dwumadie so kae ne gyidie wɔ ne Nyankopɔn mu Baguhin pagkat ito'y pahiram lang sa atin. Darating ang araw, ito'y babawiin ng amang lumikha sa atin. Sa edad na mahigit 70, kailangan pa nilang magbungkal ng lupa. ɔboro mfie aduason ɛwɔ sɛ wɔn funtum asase yɛne hwee yɛbɛdi mɛmma ɛnni adwuma na ɛnso wɔ ne mma mpo ɛmpɛ sɛ mmɛsan yɛ ade sɛ foforɔ ma wɔn anyɛ hwee mɛtumi ayɛ adwuma mɛyɛ adwuma sɛdeɛ ɛbɛyɛ menkɔ nkɔsrɛsrɛ ɛnyɛ sika nsɛm akɔ akɔdua adwuma a wɔyɛ paa yɛ kekaduro na yɛn ne ade kɛse a wɔtumi twa na afe yi mu afe July ɛkɔ September wɔbɛtwa ma wɔn nɔba yɛ nyini na anɔpa biara wɔn noa akekaduro ɛna akekaduro ɛne sukuma wɔn adi yɛn sɛ wɔn akɔ adwuma mu nneɛma mu ɛdene fakyɛ me ɛbɔ na mpɛ sɛ mmɛka deɛ mafa mu nyinaa kyerɛ mo ɛtɔ da a dede mprɛ baako pɛ da korɔ yɛde nkyene gu nsu wɔ mu ne yɛanoa mu ɛno ne adeɛ a yɛwɔ ansa ne yɛyɛ adwuma na sɛ Nyankopɔn ho mmɔborɔ yɛ ne yɛnie na maame Loida Members Church of God International ɛyɛ n'abisadeɛ maa no na wɔn a ɛwɔ wɔ ne kura so nipa bɛyɛ ahasa a wɔfa tebea koro no mu nso anya mmoa koro yɛbɛyɛ mmoa kɛse bɛtumi adua nneɛma bebree ɛwɔ sɛ bɛtumi adua nnɔbaeɛ Para makatulong bɛdi yɛn na ama yɛn ho ama yɛn ahoɔdene yɛda mo ase bebree yɛda mo nuanom ase ɛwɔ sɛ yɛn ne da di kan a yɛn nsa ka mmoa bi sɛ onua maame abrewa ɛyɛ Loida Miding ne tebea no akenya nnuanom a wɔwɔ MCGI na asafo no mu sɛ ɔbɛto wa so ayɛ papa bi sɛ yɛatwɛ no wɔ Twerɛ Kronkron mu sɛ mama mo kanea ɛnhyerɛ nnipa nyinaa anim na sɛ wɔkono mu ne yɛ ɔyɛ pa no a wahyɛ mo agya ɔwɔ soro no animuonyam Pasalamat kami nun di makidipat. Tate, nagkaloob di kami at tinabiangan kami. Abinyan ni Papangan mi at kay Edo. Ano ibig sabihin nun? Ang ibig kong sabihin, salamat sa Panginoon at may yɛtrɛsɛn asedanka Awurade ɛfiri sɛ anuanom aba yɛn nkyɛn aba abɛboa yɛn na yɛsrɛ sɛ ɛbɛto wa so daa
Thine
Sa lahat po ng aming mga taga-subaybay ng programang ito, bago po tayo mag-aral. Anuanom a wɔdi dwumadie akyi gyinara. Yɛde anigye ato nsa afrɛ mo sɛ mamɛka yɛn ho ma yɛmmɔ Onyankopɔn mpaeɛ. Na yɛbɛsrɛ Onyankopɔn a wɔbɔɔ ade nyinaa. Nti wɔma yɛn nyinaa yɛmmɔ mpaeɛ anuanom. Yɛn Agya Tete Atempɔn, awa yɛagye nkwa Kristo Yesu din mu. Yɛda wo ase sɛ wɔama yɛn akwanya pa yi sɛ yɛmfa ntie wo nsɛm. Yɛsrɛ wo sɛ hyira yɛn yɔnko nnipa a wɔpɛ sɛ wɔhunu wo nokorɛ. Wo na wonim wɔn nyinaa na wɔkra biara a wɔpɛ sɛ wɔnya asomdwie wɔ wɔn akoma mu. Ɛberɛ a yɛwɔ wiase a ɛyɛ amanehunu nko. Yɛsrɛ wo sɛ boa wɔn mu biara. Hyira yɛn yɔnko nnipa a wɔpɛ sɛ wɔsom wo. Yɛsrɛ wo sɛ yi wɔn akoma mu nsɛmmisa biara no. Na sɔ yɛn haw na yɛ amanneɛ no wɔ asetena yi mu. Ɔne Nyankopɔn a yɛde anidie ma wo. Wo na wonim yɛn hyɛberɛ. Yɛn nkwa ɛwɔ wo nsɛm. Yɛsrɛ wo sɛ ɛnya yɛn hɔ. Wopɛ ne yɛn nidasoɔ a aka. Yɛsrɛ wo sɛ nam wo tumi so hwɛ yɛn abusuafoɔ so na yɛn fiefoɔ. Yɛsrɛ wo sɛ tenetene yɛn. Ɛberɛ a yɛwɔ wiase a amumuyɔ nko ahyɛ mu ma no. Mmom, yɛsrɛ wo sɛ boa yɛn na yɛntumi nkura wo nsɛm mu na yɛntintim bɔne biara wɔahunu ne yɛn mu no. Yɛsrɛ wo sɛ fa kyɛ yɛn. Yɛsrɛ wo sɛ tenetene akra a wɔresua wo nsɛm saa dɔn yi mu. Agya, wo nsɛm na yɛgya yɛn nkwa ne yɛn hyɛberɛ hye. Yɛda wo ase bebree wɔ yɛagye nkwa Kristo Yesu din mu. Amen. Hallelujah.
May the peace of our Lord God Almighty and our Lord Jesus Christ be upon us all. A pleasant day, a pleasant free erade yankopon erade Yesu Kristo enka yegina na yenche koma mo said the mukromo university amo te yenka if Remembers Church of God International yepese yeda wo yankopon ase I am amogina kwa baba Tete Atempɔn and also the Old Path Bible Exposition dwumadie beje nsɛmmisa free ahoho a free Europe, Israel, Africa, Middle East, and North America. Yɛda Onyankopɔn ase sɛ yɛnsatumi aka akwanya pa yi sɛ yɛne mo bɛkyɛ yɛn gyedie deɛ ɔka yɛn ho no yɛ brother Eli Soriano. Ɛnuanom mmarima ne nuanom mmaa nti yɛakɔmmɔ bibiara Nyankopɔn asomdwie ɛnka yɛgyina berɛ a yɛsua yɛn nsɛm ama yɛnhyɛ ase brother Daniel. Yɛwɔ hɔhoɔ bi a wɔfiri Mozambique ɛyɛ wɔ nuabarima Barnakyi Arkanjo wɔfiri Igreja Fonde Javida na ɔsua asubɔ nkyerɛkyerɛ ɔyɛ Mozambique ni na ɔka Portuguese kasa wɔ nuabarima Barnakyi. Magandang gabi, magandang araw o anumang oras na kami ay nakararating sa iyong lugar, kapatid. Tuloy na, kapatid na Ed. Yɛnkyia ɛkɔmaw na yɛbɛsrɛ wɔ nuabarima Edson Homwa. Opo, Nuabarima Edson kapatid na Barnacci, pwede na po kayong tumuloy sa inyong katanungan. ɛdeɛ ne Nsɛmmisa Gusto ko sanang malaman dahil 2 linggo na po nakakaraan, na po ay nagtanong kay kapatid na bisa wo Nsɛmmisa at maliwanag po sa akin. ɛpɛ sɛ Mebisa mebisa po ako sa paliwanag ng kapatid na Ed. brother Eli me Nsɛmmisa na Yung mismong tanong po na nuabarima Eli nano yi a wɔde ma no m'ani gye ho. pinaliwanag ko sa aming mga kapatid sa aming samahan, pero nagpatuloy pa rin sila at ipinipilit nila ang kanilang paniniwala dahil Na naniniwala ano sila yie na no bautismo dapat na mekyerɛkyerɛ mu kyerɛ asɔre a mekɔ Kristo. nanso ɔmo deɛ ɔmo gyidi ɔmo wɔ mu no Ating maintindihan ang ɛna wogyina so kete sɛ na ɔmo gyidie ne sɛ Kristo din mu nko ara na ɛwɔ sɛ yɛbɔ asu na sabi nila ɛka kyerɛ wɔn nso ɔmama yɛnte aseɛ sɛ asubɔ wɔ hɔ yi awase yɛbɔ no wɔ Agya ne wɔ Ba ne wɔ Honhom Kronkron di mu sɛdeɛ Mateo nwoma no sie. ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. At ako'y sumagot at sabi nila sa akin, yung Ama, yung Anak, at Espiritu Santo ay titulo at hindi pangalan. At dapat daw malaman kung ano ang pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Wɔn mo sɛ Agya ne wɔ Ba ne Honhom Kronkron deɛ nyɛ din na mmom ɛyɛ abodini ɔmo sɛ nyɛ din pa na ɛyɛ nsamanane nti ɔmo sɛ asubɔ wɔ hɔ Awurade Yesu Kristo din mu nko ara na ɛwɔ sɛ yɛbɔ no nti ɛwɔ sɛ yɛhunu Agya no din ne wɔ Ba no nso din nti sɛ wobɛtumi ayi saa nsɛmmisa no ama me anka m'ani bɛgye paa. Na wɔtwe mmienu ne no wɔbisaa ne nsɛmmisa ɛfa asubɔ ho. Yɛkyerɛkyerɛ mu kyerɛ no sɛ asubɔ wɔ hɔ yi ɛyɛ awɔ sɛ yɛbɔ no Agya no wɔ Ba ne wɔ Honhom Kronkron din mu. Ɔteewa no yie no ase na berɛ wɔkɔ ne nuanom nkyɛn wɔ n'asafo mu kɔkyerɛkyerɛ saa no mu kyerɛ wɔn no wɔn ante aseɛ ɛna wɔn nso asi ɔmo ayere wɔn ho ɛka sɛ asubɔ deɛ Kristo din mu nko ara na ɛwɔ sɛ yɛbɔ no na wɔn nso ka sɛ yɛbɔ no Agya no wɔ Ba ne wɔ Honhom Kronkron din mu a ɛwɔ sɛ yɛhunu Agya no din ɛna wɔ Ba no nso din ɛna Honhom Kronkron din efiri sɛ ɔmo sɛ ɛyɛ Agya no wɔ Ba deɛ nyɛ din na mmom ɛyɛ abodini anaasɛ yɛ nsamanane nti ɔbɛpɛ sɛ ɔbɛhunu din no Agya Nyankopɔn din ne ne Ba no din na ɔbɛtumi abɔ nipa asu ahyɛ wɔ Honhom Kronkron no anaasɛ Agya no wɔ Ba ne Honhom Kronkron din mu. Wɔn sɛ sɛ yɛbɔ bi asu hyɛ Yesu din mu ɛno nko adɔɔso ɛwɔ sɛ okuta Agya no wɔ Ba ne Honhom Kronkron no yɛne deɛ ɔpa akyerɛ. Onuabarima Barnakyi yɛda wo ase. Yɛde sua yi mu no wo so wode wo ho wahyɛ mu bi deɛ di kan wo nuabarima nokorɛ a ɛwɔ Nyankopɔn nyansa mu no ɛni baabi a patwɔ fahyɛ wo tirim sɛ nokorɛ no
Anya ensɔre nyinaa n'anim. Anya asomkuo nyinaa wɔyɛ mmerɛ mu n'anim. Yɛyɛ nokwasɛm baako. Kapitulo 19, versikulo 11. Ɛbɛ wohwɛ kama yɛ sɛ ɛyɛ adesua na soma yɛ nyintum. Mama yɛ kenkan. Matthew 19:11. Na wɔka kyerɛ wɔn sɛ, ɛnyɛ nipa nyinaa na ɛbɛtumi agye asɛm yi, gye wɔn a wɔde ama wɔn. Ang salita ng Diyos ay ipinagkakaloob ng Diyos sa mga taong karapat-dapat. Nyankopɔn asɛm no, wɔ Nyankopɔn de ama nipa a ɛsɛ fata wɔn mo sɛ wɔgye Nyankopɔn asɛm no. Maaaring makatanggap ng salita ng Diyos. Ɛwɔ nipa binom wɔ hɔnom a wɔyɛ deɛ bɛn, wɔn nyɛ Nyankopɔn asɛm no. Kasang-ayon ng kalooban ng Diyos, kundi Ɛna ɛnyɛ Nyankopɔn ne pɛ nso. Ɛyɛ ade a yɛdi ho adanseɛ wɔ abakɔsɛm mu sɛ yɛwɔ nipa binom wɔ hɔnom a wɔyɛ deɛ wɔn nyɛ nokorɛ no. Ɛna nyɛ adeɛ a Nyankopɔn adome wɔn mo daabi ɛwɔ mo mu. Nti me deɛ sɛ ebinom po nokora a mɛkenkan firi Twerɛ Kronkron mu a ɛnyɛ me ade nwanwa biara. Mama yɛnkenkan John 1:11. Ɔbaa ɔno ara ne deɛ mu na wɔn a wɔyɛ ɔno ara ne deɛ no anyɛ no. John 3:19. Twerɛ Kronkron ka sɛ, na yɛn mmom ne atemmuo no sɛ hann no aba wiase, na nipa dɔ esum sene hann no, ɛfiri sɛ wɔn nnwuma yɛ bɔne. Mama yɛnkenkan 2 Thessalonians 2:10. Thessalonikafoɔ nwoma ɛtɔ so mmienu, ɛtimienu, ɛnkyɛmu 2. Na deɛ ɛntene ɛnaadaa nyinaa mu wɔn a wɔreyera no mu esiane sɛ wɔanyɛ nokorɛ dɔ a wɔde bɛgye wɔn nkwa. Verse 11. Yɛn nti Onyankopɔn soma ɛnaadaa mu yɛ den aba wɔn mu ama wɔagye atorɔ adi. Verse 12. Na wɔabu wɔn a wɔanyɛ nokorɛ anie na mmom wɔn ani asɔ deɛ ɛntene nyinaa atɛn. Twerɛ nsɛm bebree no a na ɛwɔ Twerɛ Kronkron mu a ɛka kyerɛ yɛn sɛ ɛka nokwasɛm bi a wohia ɛkyerɛ yɛn. Ɛnyɛ nipa nyinaa na ɛbɛtumi agye nokorɛ no. Ɛnyɛ sɛ bi a Onyankopɔn ɛmpɛ sɛ wɔn bɛgye nokorɛ no bio. Ɛnyɛ sɛ bi a Nyankopɔn mpɛ sɛ ɔbɛgye wɔn mo nkwa. Na mmom ɛyɛ ade a yɛdi ho adanseɛ wɔ nipa abakɔsɛm mu sɛ na sɛ Onyankopɔn koraa mpo pɛ sɛ ɔgye nipa nyinaa nkwa. Sɛ Nyankopɔn no ara mu mpo pɛ sɛ nipa nyinaa mmra bɛhunu nokorɛ no a mfomsoɔ no mfiri Nyankopɔn ɛna ɔhaw no nso mfiri Nyankopɔn. Na mmom ɔhaw no firi nipa wɔn mpɛ nokorɛ. Wɔn mpɛ sɛ wɔn bɛgye nokorɛ. Nti deɛ wɔwɔ ka no nyɛ me nwanwa koraa. Wɔka sɛ wasafo a wɔkɔ no emu asafo ma mpɛ sɛ deɛ wɔwɔ ka kyerɛ wɔn ma bɛgye adi. Ɛfiri sɛ yɛwɔ nipa binom wɔ hɔnom a yɛwɔ nsɔre binom wɔ hɔnom a wɔn deɛ yɛadaadaa wɔn ma nokorɛ no wɔn hunu. Nti bɛyɛ dene sɛ wɔn bɛgye nokorɛ no watum. Asɔre a wofiri mu no ɛyɛ atorɔ asafo. Na wɔka nokorɛ no kyerɛ wɔn a wɔn mpɛ. Ang itinuturo sa atin ng Biblia ay isang mabigat na katotohanan na hindi lahat ng mga tao. Deɛ Twerɛ Kronkron no kyerɛkyerɛ no mu ɛyɛ nokwasɛm a ɛhohia. Ɛna ɛnyɛ nipa nyinaa so na ɛbɛtumi agye saa nokorɛ yi atum. Ebinom deɛ nokorɛ yɛ atorɔ ma wɔn ɛna atorɔ ɛyɛ nokorɛ ma wɔn. Yɛnkenkan Isaiah nwoma 5:20. Isaiah 5:20. Wɔnnue wɔn a wɔfrɛ bɔne sɛ papa ne papa sɛ bɔne. Wɔn a wɔde sum yɛ hann na wɔde hann yɛ sum. Wɔde nyɔnyono yɛ frɛmfrɛm ɛna wɔde frɛmfrɛm yɛ nyɔnyono.
Twerɛ Kronkron no kɔkɔbɔ nko a na egum. Kɔkɔbɔ nko a na ahyɛ mu mafa nipa a yɛhyia wɔ ano wɔ abrabɔ yi mu nkanka yɛmmra a yɛwɔ mu yi. Mmra a yɛwɔ mu ani deɛ ne nipa te sɛ yi te yɛmmere mu no. Nkanka deɛ wɔ Timoteo nwoma ɛtɔ so mmienu ti mmienu nkyɛmu mmiɛnsa. Ɔsɛ na hunu yɛn sɛ na adi akyire mu no. Mmra mu yɛ den bɛba adentira. 1 Timothy 3:2. Ɛfiri sɛ nipa bɛyɛ ahoɔpɛfoɔ, sikapɛfoɔ, ahohoahoafoɔ, ahantanfoɔ, abususɛnkafoɔ, awɔfoɔ asɛm ho asoɔdenfoɔ, boni ayɛfoɔ, nsɔrefoɔ a wɔyɛ ahantanfoɔ, boni ayɛfoɔ, awɔfoɔ asɛm ho asoɔdenfoɔ, wɔn a wɔn ne tima, apamsarefoɔ, nsekubɔfoɔ, wɔn a wɔdi adanse kurumu, wɔn a wɔyɛ afatwafoɔ, akakabemfoɔ, wɔn a wɔahora no, wɔn a wɔdɔ ne gyidie sene wɔ Nyankopɔn. Wɔkare wɔn anim kyerɛ wɔ nyamesom pa, nanso wɔpa mu ahoɔdene. Saa nipa yi da ne ho firi wɔn ho. Adentira, right, verse 7. Wɔn a wɔsua daa nanso wɔntumi hunu nokorɛ no da. Da isi asɔre dan mu da biara ɔmo kan Nyame asɛm nanso nokorɛ no mu hunu mu diɛ ɔmo nnuru ho da. Ɛpɛ sɛ me ne mo kyɛ nokwasɛm bi. Ɔmo ntumi nyi ntum da ɛna wɔn nso kora mpɛ sɛ ɔmbɛgye atum. Edin agya no ɛyɛ din onye nsamarane o. Agya ɛyɛ din ɛnyɛ nsamarane. Ɛna wɔba nso nyɛ nsamarane na mmom ɛyɛ din yɛdi kan ne barama brɛ na akyi. Te ase sɛ asɛm edin no ɛyɛ edin yɛde frɛ biribi sɛ ɛyɛ aboa sɛ ɛyɛ ntɛfrɛ sɛ ɔyɛ anoma sɛ wɔte sɛn. Deɛ yɛde frɛ no no ɛyɛ ne din. Mpo nipa din asa kyerɛ ne sɛ ɔkwan a yɛfa so ɛyɛ ɛfrɛ obi anaasɛ asɛm a yɛde frɛ obi. Mama yɛnkenkan Genesis 2:19. Na Awurade Nyankopɔn de dɔte anwono wuram mmoa doma ne ewiem nnoma nyinaa na wɔde wɔn baa onipa no nkyɛn sɛ wɔbɛhunu sɛdeɛ ɔbɛfrɛ wɔn. Na deɛ Adam de frɛ abɔdeɛ a ɛte aseɛ biara no ɛno ara ne ne din. Na edin biara Adam de frɛ abɔdeɛ biara a ɛte aseɛ no ne ne din. Eti edin ɛyɛ adeɛ a yɛde bɔ frɛ obi anaa biribi. In fact, Onyankopɔn dem ɔbɔɔ adeɛ nyinaa wi yɛne Nyankopɔn dem mmoa no nyinaa brɛ Adam ɛma no to wɔn din. Adam na to mmoa din, Nyankopɔn na to wɔn din. Adam na to mmoa no din. Na sɛ Adam frɛ aboa bi din sɛ aboa wɔ yɛfrɛ no gyata a aba bɛyɛ ne din na ɛda hɔ bɛpɛ mu nnɛ ne deɛ ɛkeka ho. Sɛ yɛfrɛ ɔka sɛ aboa wɔ yɛfrɛ no sebɔ a aba bɛyɛ ne din. Afei otwɛde yɛ mpɔn Nyankopɔn ne din ɛna ne ba no ne din edi kan yɛm ne nneɛma a yɛba bɛhwehwɛ mu wɔ otwɛde yɛ mpɔn Nyankopɔn ne din bɛyɛ ne di kan a onyaayɛ yɛnkenkan Isaiah 63:16. Wɔara wo ne yɛn agya na Abraham nnim yɛn na Israel nhunu yɛn wɔ Awurade ara ne yɛn agya wo din ne yɛn gyefoɔ firi tetɛntrɛde. Ɔsɛ deɛ bɛyɛ ɔsɛ wo ara ne yɛn agya wo ne yɛn gyefoɔ ne sɛ agya nyɛ din a ɔsɛ wo efiri tetɛntrɛde ɛyɛ wo din. Edin bɛɛ na Nyankopɔn kuta ne firi tetɛntrɛde. Edin bɛɛ na kuta Nyankopɔn efiri bere a na obiara ni hɔ na ɔno nko ara na te hɔ ɔne ne ba no nko ara na te hɔ no na yɛfrɛ no sɛn. Abura Nyankopɔn ɔno nko ara te hɔ ɔne ne ba no na ɔmmɔ hwee no na yɛfrɛ no sɛn. Wɔsɛ wo ara ne yɛn agya yɛn ne wo din firi tetɛntrɛde. Awurade Yesu Kristo
Ono so ba ya bɛka asɛmpa no kyerɛ Kristofoɔ no den no ka ya Matthew 6 verse 9 enti momam pa yɛsɛ yen agya wo soro wodi ho nte edi me na Kristo de fro onyankopɔn ɔse yen agya owodi foforo bi anka wa mmɔ adenti na no na yedi edi kan ekuta no abra ne yenya mmɔhwe ɔma yenkenkan Psalms 2 verse 7 enyometimi enu nchebu nson na meka no de Awurade ahyɛ no Awurade asem sɛ meba ne wo ene na mawo ɛyɛ no kora a ɛwɔ Twerɛ Kronkron no mu ɛyɛ no kɔsɛm a ɛwɔ Twerɛ Kronkron no mu sɛ agya no awo ne ba na wɔwo ne ba no wie no agya no ka kyerɛ wɔ ba no sɛ na yɛne deɛ ne ba no mu bɛka yɛ na mɛka no deɛ Awurade ahyɛ no Awurade asem sɛ ɔka kyerɛ wan ɔka kyerɛ ne ba no sɛ meba ne wo me na mawo ne dabɛn ɛna agya Nyankopɔn wo ɔba no mama yɛn kenkan Mika nwoma eti num nkyɛmu mmienu Micah 5 verse 2 na wo Bethlehem ɛwɔ Efrata wo a wusua sɛ wɔbɛfra Yuda mpempem mu wo mo ara na wo bi bɛba ma me na wabɛyɛ Israel sudiifoɔ no na nase firi tetentere de frida eni ase ennamu ito ay hula patungkol sa kapanganakan ng ating Panginoon. Pabacho ye nkom hye fa ye na Awurade Yesu Kristo na wo odiifoɔ Mika ɔsɛ na wo Bethlehem a ɛwɔ Efrata wa wusa sɛ wɔbɛfra Yuda mpempem wo mo ara na obi bɛba ma me every say Yuda no ne ye wo nkuro bebree that's Bethlehem ne kuro ɛyɛ kuro kituwa bi what the Bethlehem toto aye Yuda nkuro mpempem no ho Bethlehem ye kuro kitikiti bi nanso wo mu no bi befira ba ma me to ba ba ye Israel so diifoɔ no na nase fitetentre de efrida eniase ennamu sa Bethlehem deɛ yɛbɛwɔ no wɔ Bethlehem no ofrida nkwama mu ofritetentre de ofrida nkwamu abra na wɔne agya no nko ana teye no ɛna agya no wo ne ba no sɛdeɛ ɔba na nsa ka Nyankopɔn asɛm no waka deɛ agya Nyankopɔn ka so na Awurade asɛm sɛ meba ne wo me na ma wo ne da bɛn ne yɛwo no da bɛn na agya no wo ne ba no da bɛn a John 17 verse 5 afei agya fani mo nyama me wɔ no wo nkyɛn ansa na wɔbɔ wiase no hyɛ me wɔ ara wo nkyɛn ansa na yɛbɛbɔ ade nyina ɛwɔ wiase no ne deɛ ɛwɔ soro no na Nyankopɔn awɔ no dada na agya no awɔ no dadaada ɔka afei wɔ se na afei agya fani mo nyama me wɔ no wo nkyɛn fani mo nyama me wɔ no wo nkyɛn ansa na wɔbɔ wiase no hyɛ me wɔ ara wo nkyɛn John 17 verse 24 agya wɔn a wode wɔn ama me no mepɛ sɛ faako a me wɔ no wɔn nso mmɛka me ho na wɔhunu m'anim onyam a wɔmaa me no ɛfiri sɛ wodɔ me ansa na wɔhyɛ wiase ase ɛmu da hɔ turodo wɔ Twerɛ Kronkron no mu sɛ Nyankopɔn ba no agya no wo no ansa na yɛbɛbɔ adeɛ biara ɛte ase na agya Nyankopɔn awo no dada ansa na ewiase ne kora yɛbɛhyɛ ase asiesie mu nneɛma ɔbɛgya adeɛ biara ɛwɔ hɔ Nyankopɔn ba no agya no ɛwo no fitetentere de frida nkwama mu na yɛn ɛyɛ no kwasɛm baako ɛwɔ Twerɛ Kronkron no mu abere no ɛbra na agya no ne ɔba no nko ana na ɛte hɔ no
na yɛfrɛ agya no sɛn na ɔba no so yɛfrɛ no sɛn. Mama yɛnkenkan Hebrews chapter 1 verse 4. Hebrifoɔ nwoma ti baako nkyɛmu 9. Yɛn kasa fa yɛn Awurade Yesu Kristo ho. Ɔsomafoɔ Paul kan sɛ na wakyɛne abɔfoɔ no mmorosoɔ sɛdeɛ ne din kunini a wanya no kyɛne wɔn deɛ no Kristo. Sɛdeɛ ɔsomafoɔ Paul ɔseɛ no ɔno twerɛ kronkron no bi no ɔse wanya din kunini wanya din aboro so kyɛne abɔfoɔ no deɛ na wakyɛne abɔfoɔ no mmorosoɔ sɛdeɛ ne din kunini a wanya no kyɛne wɔn deɛ no. Na adeti na wanya din kunini a kyɛne wɔn deɛ ɛfiri sɛ agya no na wo no ɛne wɔtoo ne din ansa na ɔbɛbɔ biribiara ɔbɔɔɛ. Onuabarima rodel mu di akyiri ane brother Eli. Wote ase ane mate ase. Na Nyankopɔn ba no wakyɛne abɔfoɔ no mmorosoɔ ɛfiri sɛ wanya din kunini ɛkyɛne wɔn deɛ yɛwo no no yɛma no din kunini bi din aboro abɔfoɔ no mpo deɛ so ansa ne bɛbɔ ade gyina paatwɔ onuabarima bɛnaakyi bɛsɛn abɔ so bio. Na mesrɛ mu ada saa nsɛm mu nhyɛ ne nso. Hebrews 1 verse 4. Na wakyɛne abɔfoɔ no mmorosoɔ sɛdeɛ ne din kunini a wanya no kyɛne wɔn deɛ. Verse 5. Na abɔfoɔ mo hwan na waka akyɛ no pɛn sɛ mɛba ne wo mena ma wo ennɛ na bio mɛyɛ no agya na wɔno nso wayɛ me ɔba. Saa din mmienu yi ɛte ase ansa na bɛbɔ adeɛ biara yɛbɔɔyɛ. Ɛdin agya no na ɔba yɛyɛ din a ɛwɔ hɔ fi tete nkyerɛ onuabarima rodel mu ada hɔ ane brother Eli. Emu ada hɔ ɛfiri sɛ saa bere no abere a ɔba no ne agya no nko ate aseɛ no abere a agya no woeɛ no ne ba no nya din kunini edin aboro abɔfoɔ no deɛ no mmorosoɔ ɛfiri sɛ wɔyɛ ɔba no kɔfoɔ. Eti edin ɔba no ɛyɛ Nyankopɔn ba no din na yung salitang ama pangalan din dahil yun ang itinawag ng anak sa ama. Na sɛ ɔba ɛyɛ din a agya nso yɛ din. Ɛfiri sɛ saa na agya no frɛ no. Na yɛn adaadi wɔ Twerɛ Kronkron no mu. Twerɛ Kronkron no sɛ yɛn agya yɛn yɛ wo din fi tete nkyerɛ de. Ɛfiri sɛ agya no na wo ne ba no ɛna wɔba no nso agya no afrɛ no sɛ ne ba. Ɛfiri sɛ ɔno na ɔwo no. Ɔba ɛnyɛ dini. Ɔwɔ sɛ ba nyɛ dini na mmom ɛyɛ nsamrane kɛkɛ. Na ɔba sɛ sande wɔ Twerɛ Kronkron no mu. Twerɛ Kronkron no sɛ agya ɛyɛ din. Ɔba nso yɛ din. Pangalan ng dalawang being, dalawang kasyangaan na umiral bago ang mga bagay. Nkurɔfoɔ mmienu din a wɔte ase a nsa na bɛbɔ ade gyina. Onuabarima rodel. May dalawang being. Na yɛn ɛte ase koraa sɛ na ade gyina bɛba wɔyɛ tumi mmienu Na umiral. Yung a ɛte aseɛ. na being, ang tawag niya sa nanganak sa kanya, ama. Deɛ yawo no ɔfrɛ na agya ɔwo no ne sɛ agya. Kaysa sa liwanag. Yɛn mu da hɔ fan wɔ m'adwene mu. Para sa ibang mga pastor, Na ɛhyerɛ mpo sen awia no. Nanso asɔfoɔ binom kanilang mga kaisipan na liliwanag sa ɔmo deɛ kalawang Korinto. saa han yi deɛ menhwɛ no mu mpo sɛ ɛbɛkyerɛ wɔ mo tiri mu mpo. Ade nkyerɛ yɛn kenkan 2 Corinthians 4 verse 4. Wɔn mo na wiase nyame afira wɔn a wɔnyi nie no adwene ni.
na Kristo ɔyɛ Nyankopɔn suban no ne muonyam asɛmpa no han ayɛhyerɛn amma wɔn. Wɔn mani afirafira. Ewiase nyɛ bɔnsam afira wɔn mu ani. Wafira wɔn a wɔnyi ni adwene ani. Nti na ada kora na wani mpo ha ni mumpo sɛ sɛ mekyerɛ no kora na nipa nyina bɛgye adi prɛko pɛ ɛwɔ brɛkoro mu. Sɛ mekyerɛkyerɛ no kora na so obi agyidi a ɛnea ɛnyɛ no kora na meka. Ɛyɛ ade a yɛni da sɛ no kora no mpo anifirafoɔ bɛpo. Wɔn mo bɔnsam na afira wɔn mo adwene ani. Wona barima rodel wate ase ane brother Eli. Ɛyɛ ade a yɛni da so sɛ no kora no yɛka. Wɔn a bɔnsam afira wɔn adwene ani no wɔn a wɔnyi ni no wɔn bɛpo no kora no. Nti enye nipa nyina na ɛbɛgye no kora no atumu. That's so wɔn se wɔn ni mu. That's nye opa kano kora no wate pa. So wɔn monye. Wɔn se nye nipa nyina na ɛbɛgye deɛ. That's so me deɛ na wɔabotere. Ɛbɔ me ho mɔden sɛ mɛkyerɛkyerɛ na ɛbɛrɛ ma Edson ɛyɛ me dance ni. Emprepi na mɛkyerɛkyerɛ tutusuo dudu nsɛm yi mu kyerɛ nipa. Efira abotere mu kyerɛkyerɛ sɛ me gidi sɛ makoma mu no. Awurade Yesu Kristo ne nsɛm wɔ ha yi. Ɔfisɛ yɛwɔ nipa binom wɔ hɔnom a ɛyɛ ebi a wɔbɛtumi agye no korɛ no. Yankenka na somafo no nyumatie aduonu nsia nkyemu du wɔtwe Acts 26:18. Na wabuye wonani na wadane afiri so mu aba han mu na wafiri Satan tumi ase aba Nyankopɔn nkyɛn. Na wanya bɔnefakyɛ ne agyapadeɛ wɔn a wɔde gye wɔgyemedie no ate wɔn ho no mu. Ɛnidasoɔ wɔ hɔ. Ɛnidasoɔ wɔ hɔ. Ɛnidasoɔ wɔ hɔ ma nipa sɛ wɔn mo adwene ne wɔn ani bɛbue. Ɛno nti ɔsomafoɔ Paul Awurade ahyɛ no sɛ wɔmmue wɔn ani na wɔmfiri sum mu mmra han mu na wɔmfiri Satan tumi ase mmra Nyankopɔn nkyɛn na wɔanya bɔnefakyɛ ne agyapadeɛ wɔn a wɔde gye wɔgyemedie no wate wɔn ho no mu. Esum bɛyera nokora no han ɛbɛpam no ama no akoro. Na so mɛma w'ani nna so sɛ wɔka nokora na nipa nyina bɛgye di prɛko pɛ. Mekyerɛ mɔpɔ nyinaa no sɛ mepɛ sɛ mɛka nokora no kyerɛ nipa nyina. Mesɛe sika bebree. Ɛnyɛ anuanom nko sika na ɛde kɔka nsɛmpa. Mɛso mede me sika hyɛ mu bi. Na sɛ menya mfasoɔ a na wɔn ankasa medwa me die. Every bra me din fie du num binsia du ensene di 74 years. Me ma ye adwuma. Me ye adwuma nyame sika. Me ye adwuma betuma ma nya sika. Para minsan napapagod na ako ng Mede me pesa da me toa so ka no kura na efese toda na so me bre na ako ay 74 anyos na. Bɛka samba ko na me mpeni nkokura bre mu no me di 74 years asofo bi no ma di mfie aduosia ba akopɛ na so wɔn akɔ ahomedwoma reta mo nka nsɛmpa bi mo gi wɔn ani ini-enjoy na lang yung mga kayabanan na kanilang na wɔn ahunyade a wɔn awie firi wɔn asafo ma no nkyɛn no asafo ma hiafo sika wɔn sisi wɔn agye no wɔn bɔ nkɔkora no wɔn kudi sɛ wɔn akɔ retirement akɔkora bere mu no mepɛ sɛ meyɛ adwuma mpo matumi aka nsɛmpa no ama nyame ankasa me sika para hindi ko
Premier kasa men fifiri mu. para aking maibigay sa mga mahihirap. At kung maaari, Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a kung maaari pa, ahiafoɔ nso menya bi ama wɔn. tulong ng Panginoon ay Sɛ bɛtumi a maibahagi sɛ akwanya wɔ hɔ a wɔ Nyankopɔn mmoa mu no, ɛpɛ sɛ deɛ mewɔ no me ne nkurɔfoɔ kyɛ. mga mahihirap yung kung ano ang mayroon ako. Pero M'ani ahiafoɔ kyɛ adeɛ biara a mewɔ. ang aking pag-asa, may mga tao na Nanso, m'ani da soɔ no sɛ yɛwɔ nnipa binom wɔ hɔnom a ng mga mata sa pamamagitan ng pananampalataya sa ating Panginoon. ɛyɛ Pero wɔnom sa ani akin, bɛbue. hindi ko Wɔn mɛnam yɛ Awurade Yesu Kristo mu gyidie sɛ wɔn adwene abue. Na maadwene mu no, ɛnyɛ adeɛ a mɛdwene sɛ nnipa nyinaa nyɛ nokorɛ no. sa maraming taon ng aking pangangaral ng Ebanghelyo. Yɛne ano yie a Tinatanong ko ang aking sarili. me nsa mpatiri mu no, Tinatanong ko, mfie bebree bakit meka. may mga tao Ada bia mebisa me ho sɛ, adɛn nti ne ɛwɔ nnipa binom wɔ hɔnom a wɔka nokora no kyerɛ wɔnom sɛ dɛn a ɔmɔ mpɛ. Wɔdeɛ wɔpa bɔ ho mmɔden no ka nokora no sɛ deɛ yi. Yɛwɔ nnipa binom wɔ hɔnom a ɔmahunu nokora pa so ɔmbɛbɔ ato agu. ang tanong na namamalagi sa aking isip, Atempisa agyegye wɔ m'adwene mu no. yung pagiging tapat para ang mga tao ay mapapaniwala. Na bebisa sɛ nti wodi nokora kyerɛ obi a no nko a nɔɔso ma nnipa no sɛ ɔbɛgye adi anaa. Ang sagot ay napakaliwanag. Ɔka nokora no kyerɛ nnipa no nko a nɔɔso sɛ ɔmbɛgye adi anaa. Ano yɛ no mu da hɔ. Walang mangangaral na mas tapat, mas sincero Na kaysa sa ating Panginoong Hesukristo. ɔsɛmpakani biara ni hɔ a ɔyɛ nokwafoɔ sene Awurade Yesu Kristo. Hindi man ako maihahambing sa anumang paraan sa ating Panginoong Na Hesukristo. metumi mfa me ho ntoto Awurade Yesu Kristo ho da. Kabuluhan. Mɛdeɛ mɛmɛ ho hia me so ni mfasoɔ. Kabuluhan kung ibahahambing sa ating Mensombo. Panginoong Hesukristo. Pero Sɛ yɛde metoto Awurade Yesu Kristo ho a me so ni mfasoɔ. Mensa hwee koraa. layunin sa kanyang sinserong Nanso sa kanyang sinserong hwɛ Awurade Yesu Kristo no ne tiri mu pɔ mapa. Ne nokora wodii yɛ sɛ kaya ang kasagutan sa ɔbɛka nokorɛ no. ang pagiging Ɛnyɛ nnipa nyinaa na wɔgye no. pagmahikayat ang Ano mga nti tao sa katotohanan. May mga tao mano yi a mɛka mano yɛ mede ma me nsɛmmisa ne sɛ nnipa binom wɔ hɔnom a wɔka nokora no kyerɛ wɔnom kora mpo a no nnɔɔso sɛ ɔmbɛgye adi. Wɔka nokora no akyerɛ wɔka nokora no nko akɛkɛ no. Ano nko a nnɔɔso mma nnipa binom sɛ wɔbɛgye adi. mangaral na nabuhay dito Wɔka nokora sɛ nnipa nsakyerɛ magye Nyankopɔn asɛm no. Kristo. Ano nko a nnɔɔso ma wɔnom. Ɔsɛmpakani biara no wɔ ɔba asase yi so a ɔka nokora pii sene Awurade Yesu Kristo. Ɔno ankasa mu kora mpo yɛ san po no. Nti me deɛ Awurade no amu kora yɛapo no a Mas mabuti pa kaysa sa ating Panginoon. ɔneabarima redel. Pero hindi lahat tumanggap sa Ɔsɛmpakani biara no wɔ ɔde mu sene Awurade Yesu mga nagtakwil na sa so nyɛ nnipa nyinaa na agye Awurade Yesu Kristo. ang kapatid na Eli Soriano. Dodoɔ no a na po no Kasagutan na nka mpɛ sɛ brother Eli Soriano. Nti yei ne Twerɛ Kronkron mu ano yie. aking katanungan. Ɛma me nsɛmmisa. Ibinibigay ko na ang aking buong magagawa. Lahat, Na deɛ mewɔ nyinaa mabɔ me ho mmɔden sɛ mede bɛma. lahat, Meyɛ deɛ mɛtumi biara. lahat ng aking pagsisikap upang ipangaral ang Na katotohanan. mmɔden bɔ nyinaa mu no, mɛbɔ me ho mmɔden sɛ mɛka nokorɛ no. Ayaw maniwala, ayaw tumanggap ng katotohanan kahit na Nanso nnipa mpɛ sɛ wɔbɛgye adi. Nokorɛ no wɔnom mpɛ. Bɛkenka firi Twerɛ Kronkron mu mpo a wɔnom mpɛ. Sɛ yɛde toto asɔfoɔ ahodoɔ a wɔyɛ mmere mu ho a, kasa bebrebe, kasa hunu nso mo nni nyina so obi afiri Twerɛ Kronkron no mu. Sɛ bea biara mu mɛka Twerɛ Kronkron no, Ama ay
pangalan mula sa walang hanggan. Edin agya din efiri daa nkwama mu. Nung wala pang ibang pangalan sa universo, ang pangalan pa lamang ng Ama, Edin biara ni soro a ng Anak ang kanilang ginagamit. akyɛ agya no wɔ ba no dini. Yung salitang anak ay ang salitang ginamit ng Edin a ɔde di dwuma no yɛ agya no wɔ ba. Itong salita na ito, Ama at Anak, ay mga pangalan. Agya no ɔde dini Dahil ɔba na frɛ ne ba no tao na ayaw ɛna ɔba no nso ɔfrɛ Nyankopɔn sɛ ang agya. sa aking Nti edin agya no wɔ ba no ɛyɛ din papa nyɛ din hunu. mga tao. That's why ade ti na nipa bi mu hɔ wɔn pɛ sɛ ɔmɛgye saa nsɛm yi. Ma no yie ne sɛ ɛnyɛ nipa nyinaa na ɛbɛgye no kora no atum da. Amen. Amen. Onua barima Eli. Wate ase onua barima. Kaya, ipauubaya ko na sa iyo, kapatid na Barnechi, itong ideya. Onua barima Bonechi. Isipan mo na ito. At kung Amegyae saa asɛm yi ahyɛ wɔn nsa no adwene ho bio. isa sa mga taong naniniwala na dapat na maniwala lamang na ang bautismo dapat ganapin sa pangalan lamang ng ating Panginoon Kristo. Yung salitang lamang, wala yun sa Biblia. Munya wɔn na wɔn mo gyidie ne sɛ Kristo Awurade Yesu Kristo di mu nkwa na yɛmmɔ asuo no. na lalong marinig Saa gyidie ne Twerɛ Kronkron no mu. Awurade Yesu Kristo na tinawag wɔnyɛ din kuni ne ɛkyɛn abɔfoɔ no deɛ mmorosoɔ. Yɛwɔ abɔfoɔ bi yɛfrɛ wɔn Cherubim, Seraphim, Miguel, Angel Gabriel, abɔfoɔ Michael, abɔfoɔ Gabriel. milyon at libo-libo. Yɛwɔ abɔfoɔ bebree no wadi Si Apostol abɔfoɔ mpempem. kanyang itanyag ang ating Panginoon Kristo. Ang sabi niya, na naging lalong Nanso sɛ kaysa mga asomafoɔ Paul bɛka say nagbanan yɛn Awurade Yesu Kristo din no, Awurade Yesu bakit? asomafoɔ Paul bɛbɔ Awurade Yesu Kristo din no wɔka sɛ na abɔfoɔ mo hwan na waka akyerɛ yɛn, waka akyerɛ no pɛ ne sɛ me ba ne wo, mɛnam awɔ wɔ nnɛ, na bio mɛyɛ no w'agya, na ɔno nso ayɛ me wɔ ba. Sɛ anka ɔba anyɛ dini anka ɛka ho asɛm. Nti ɔba ayɛ dini, mɛba ne wo, mɛnam awɔ wɔ nnɛ, na bio mɛyɛ no w'agya, na ɔno nso ayɛ me wɔ ba. Nti agya ɔba, ɔba agya, agya ɔba. Nang wala pang mga person na maaaring mag-distinguish na yan ay titulo, yan ay proper name, yan ay common name. Saan ang galing yung proper name? Ebinom keka sɛ Saan ang o ɛyɛ nsamrane kɛkɛ, ng mga tao? ɛyɛ abɔdini wɔn a ɛka kyerɛ sɛ agya nyɛ dini, na ɛyɛ nsamrane kɛkɛ. Na umiral bago ang lahat ng mga bagay. Twerɛ Kronkron mu no saa din mmienu yi te ase ansa na ade nyinaa bɛba. Dahil umiral na sila, Yɛn yɛ agya no wɔ ba. iba pang mga bagay. Walang duda na yung salitang Ama, pangalan yon. Dahil yun ang tawag sa kanya ng anak. Bawat pagkakataon na tatawagin niya yung kanyang Na anak, edi ang sasabihin niya, agya no ɛyɛ din pa. halimbawa, kapatid na Barnechi, kung may anak ka, ang tawag Mfa to wɔ ne abarima Benachi. Ama, Sɛ wowɔ ba a, tawag kang Portuguese, pai o papay. ɔbaa no so wɔfrɛ wɔ agya. Portuguese kasa no yɛ pai. Yan ay isang pangalan na intimate para gamitin ng isang ama o ng isang anak na ipangtatawag niya sa kanyang ama. At ikaw naman, tatawagin mo ng may pag-ibig ang iyong anak na anak, yung paraan ng pagpapakita ng ama ng kanyang pag-ibig sa kanyang anak. Dahil kahit na ang pangalan mo Barnechi, Na yɛn ɛyɛ ɔdɔ. Na sɛ wo din de Boynochi koraa no a, hindi ako kailanman o papa, Eliseo. Ang aking nanay, hindi ako kailanman tinawag na Eliseo. ɛfrɛ wo Banechi. Ang lagi nilang tawag, Me maame mfrɛ me Eliseo. Me papa mfrɛ me Eliseo. "Anak, halika rito." Ebi yɛfrɛ me sɛ ɔba. Anak. Mɛba bra. Pero may mga rare na pagkakataon na ang tawag nila sa akin, Eliseo. Nti Pagka sila sɛ yɛfrɛ me Eliseo a, ɛntɛ nsi.
So one before and what bomb and Casimir Medin Frame. If you are my young from Swo. Eliseo. Ano ibig And a sabihin? family say, oh, Sa kanilang pagtawag sa akin na may pag-ibig, ang tawag nila sa akin, anak, halika, anak. Naunawaan mo ba ang kahulugan ng salitang anak? what do frame? Yan ay salitang may And pag-ibig. the Walang Oba sino ng and a Jano of what I see. tawag sa kanyang ama na, triunfo. Kahit na ang kanyang proper name ayon sa mga tao, Na- ginawa. About February of Papa say, hey, triumph for bra. I said, oh, Papa didn't the triumph, and I said, Bernard, and I said, Ang iyong God, anak you ba, crown one. tatawagin ng O Baba Bowan Casamudia Frel. Senyor O Casa, hey, halika rito. Recaro, I senya Cardio Bra. Paraan O Baba Frewasa, o Frewasa, and a papa. You know, come fast of Papa. walang respeto. About Frotus and when you were no or Bomber meeting fairness. Tatawagin mo ang iyong ama sa kanyang tatawagin Mo on Frewasa Arcadio. Naunawaan mo ba kapatid? Oba Frewasa, and I said, Oba Frosa Papa. Kapatid na Eli, And also by Frew about the same Babra. ko ang iyong ama ay may Because I'm a Benny. pagka ikaw ay anak, para tawagin mo siya na may pag-ibig at may respeto, hindi mo siya tatawagin sa kanyang proper name. Gagamitin mo yung salitang papa. Ato, what do you Fro Papa will move more? Oh, more Papa didn't friend of friends say be up. A Jana say, Anak, halika rito. Anak, Papa. regalo ko As all Papa so Fro or do more Casa me Babra. Baba me dia chede be abra wo bra. galit yung Rabeje. sa anak para bigyang diin at matawag yung atensyon. Now, one Casa Mudi no dear, I offer the buffo and a bow with the team with the Fro. Sa salitang Maneda so near Barama Bernacha, you know, we dalawang Alpha. A day of Bani Jano. Yen money. A dim you know a dikaya. A buy and son a dig in Abeba. Saan? Saan galing yun? A day and Samrane and Abudin in a funny free buy. Sa Biblia na yung salitang ama ay titulo. Walang ganyan. Now, over to me, Anong talatang yeah. ganyan? Pero ako may mababasa ako sa Biblia. I will crown Sembia Case. A day a Jano or buy and Samrane Dini. Ya kaya Twerɛ Kronkron say di eja na wa ba na yo tumfuo no dini fitetentrede ene radi Yesu Kristo dini na barma benachi Maliligaw ka kasama ng yung pastor. Mga pastor. ata udi wo sofo no chamu mi no nyina mabayira Wala na tayong masyadong maraming asofo no abon se mefira wo na adwene ani no punta naman tayo sa ibang daan. ya bra no aye bre May mga tao pang naghihintay sa kanilang na barma benachi para makapagtanong. Salamat. ya ko be fofo bi no twen wo no ma no yi Amen. ya da wase nyanko ponshirawo Daniel, brother kapatid na Eli, salamat po sa Diyos. Daniel Sa California. ane brother Elias dan kenyanko pon mama yan from California. Isa po siyang born again at isang Pilipino. Magandang araw po sa inyo, kapatid na Raquel. Oye, Philippiani born again. Salamat po sa inyong participation. Magandang araw. Adi ano wasimisa, yada wasise, Brother Daniel. wade wuhuwashe, dwumadie mu bi, brother Daniel and brother Eli. Ipinanganak na Katoliko. Subalit, Ya wo mesa Catholic ni, maulila ako sa magulang. Meron po akong isang kapatid na yada me, nakapag-asawa ng Protestante. medi fie numu ni yada me ba for dem Catholic sumono. Grade 3 pa lang po. Me wo nuye bi sinasama ana, ako sa kanilang aya simbahan. Protestant ni. At doon ko po nakilala ang Diyos. Na, Doon ko po nakilala si ebra na Jesus me wo, Christ. aya class 3 no na waton sa frame, sabi na me hunu Yesu Kristo. Ako'y maulila, pero naniniwala po ako nung kunin ng Diyos. Na me ye, magulang at ya janka ba, naniniwala po ako na siya po ang so, aking ama. wajide sa sabra na wenyankopon, Magulang. aya efre, Dahil po sa nakilala ko si Jesus awo Christ, po, nag-umpisa po akong mag-search sa Kanya. na Mesiya Pumunta Yesu ako sa Kristo iba't no ibang ana mede na ye be papa religious group. Mesiya sa me hwehwe na kira kwan At alam kong enti mabibigat mede me yung won hwehwe ensor asomkuo na ensor a minim so mo ye Kristofo ti na minim so mo ncheche no wo Twerɛ Kronkron na se nim meron po akong napasukang religion na
Pentecostal na dakoro bi at itinuturo puro me ko Pentecost asɔre bi mu ang na explanation po wɔn kyerɛkyerɛ wɔn kakasa hodoɔ ito daw po ay panalangin na ano yɛ wɔn de ma wɔn de kyerɛ aseɛ na sila lang po a wɔn de ma mɛfa kasa hodoɔ wɔn na wɔn sɛ isang araw po pumasok po ako sa ɛyɛ kwarto mpaebɔ a at Onyankopɔn nko ara na ɛbɛte ase wɔn nko ara so na ɛbɛte narinig ko aseɛ ang Holy Spirit. nti dakoro mi wura adan mu Ba ang aking mga sɛ mɛ nso mepɛ sɛ meka kasa hodoɔ no bi na igalaw meyɛ po m'adwene ang sɛ mebɛbue ma no na maka kasa Narinig ko hodoɔ no po bi yung speaking in tongue. na madaadaa metɛkyerɛ ma wɔn anum nti mekasa meka kasa hodoɔ no bi ano sɛ Isang linggo na sa asɔre a April sɛsi a ay mɛkorɔ no in-invite ng pastor yung mga church members ay na dakoro gusto kwasiɛ da bi anoint sa Holy Spirit pumunta daw po sa ɔsɔfoɔ no toto nsa frɛ nagdadasal po ɛyɛ ako, asɔre ma nakikita ko po na sɛ wo a wɔpɛ sɛ ɔmo sa kronkron ba wɔ soɔ no brɛ ha sa Abagye bi. nakabistida ho kasi ako ng mga Di- araw na yun. ɔmo bɔ mpa na mo tete hwɛ ɔmo munimuni tɔ fam Pero nag-aalala po ako dahil nakadress na po mepɛ ako, sɛ baka mekɔ anim hɔ bi mahalislisan ako. ɛti na mempɛ sɛ mɛkɔ bisa ataade a na ɛsɛ mekɔteɛ tɔ a me ho akɔpa So nagpunta po ako. nti Habang nagsisipagbagsakan yung na mga wɔbɛkeka nanay ng nsɛm pastor, egu masum sɛ menkɔ hɔ na sana wag po akong nti na bumagsak nkurɔfoɔ kasi po tete tɔ nakabistida ako. ɔmo kɔ na ɔmo ate atɔ nti na mɛso mɛbɔ mpa sɛ mɛte atɔ bi Inanoint ng oil ng pastor sa noo. nanso Bumagsak po ako. ɛberɛ a wɔsɔfoɔ no de anɔnte wɔyere no Kung merong ɛsɛ me moma so no ko na para pong me merong mu yɛ haha te sɛ sa pepa akin. So paano niyo po maipapaliwanag po yun, Brother Eli? Kapatid na Raquel, yun po ang yun. na anya me de asɛ ne obi asɔ me mu ɛyɛ ɛtwe ma bɔ fam no wobɛkyerɛ mu sɛn wokyerɛ mu sɛn ɛno na wasɛ mi sɛ mekyerɛ mu sɛn ana onua ba wabisa yi deɛ ma wobu mfu na meyi w'ano nso pɛmpɛm afiri twerɛ kronkron no mu deɛ di kan ɛyɛ akristofoɔ no ɛyɛ yɛn nwosra no nyɛ anɔnte wɔyere ɔba yɛn kenkan 1 John 2:20 and 27 Pakibasa sa English, kapatid. na mo deɛ moanya nwosra mo deɛ moanya nwosra no firi ɔkronkronni no hɔ na mo nyinaa nim de na mo deɛ nwosra a monya no ne nsa mu no te mo mu enti ehia mo sɛ wobi kyerɛkyerɛ mo na mmom sɛdeɛ nwosra no ara kyerɛkyerɛ mo ade nyinaa ho no na ɛyɛ nokore na ɛnyɛ atoro na sɛdeɛ akyerɛkyerɛ mo no montena ne mu Anointing is teaching. pɔmɔtɔ nwosra ɛyɛ nkyerɛkyerɛ ɛwo hia yɛn ne deɛ kyerɛkyerɛ mu kyerɛkyerɛ kristofoɔ no ɔsɛ na mo deɛ nwosra monya no ne nsɛm no te mo mu ɛno nti pɔmɔtɔ nwosra no ɛnyɛ adwengo ɛfiri sɛ ngo deɛ sɛ yɛde sra wo a na wodware a sɛ ne nyinaa bɛhohoro akoro ɔsɛ nwosra a monya no ne nsɛm no te mo mu enti yɛhia sɛ obi kyerɛkyerɛ wo sɛ nwosra wɔ wo so a wohia so bi bɛkyerɛkyerɛ wo pɔmɔtɔ nwosra no ɛnyɛ adwengo bi obi abu agu tuom a ɔde bɛbɛsra wo sɛ wodware a ɛbɛhohoro twerɛ kronkron no sɛ na mo deɛ nwosra monya no ne nsɛm no te mo mu enti ehia mo sɛ obi kyerɛkyerɛ mo na mmom sɛdeɛ nwosra no ara kyerɛkyerɛ mo ade nyinaa ho no na ɛyɛ nokore na ɛnyɛ atoro na sɛdeɛ kyerɛkyerɛ mo ntena ne mu yɛnkenka ntagalo kasa wɔ sɛ na mo deɛ nwosra a monya no ne nsɛm no te mo mu enti ehia mo sɛ obi kyerɛkyerɛ mo na mmom sɛdeɛ nwosra no ara kyerɛkyerɛ mo ade nyinaa ho no na ɛyɛ nokore na ɛnyɛ atoro na sɛdeɛ kyerɛkyerɛ mo no montena ne mu Ang pagkapahid o anointing, turo po yan, kapatid. pɔmɔtɔ nwosra asekyerɛ ne sɛ nkyerɛkyerɛ ɛnyɛ adwengo ebubu gu nkurɔfoɔ so sɛdeɛ nyankopɔn ɛsɛm no sɛ wɔ apam foforɔ no mu no ade a wohia a yɛfa no ɛyɛ honhom fam adeɛ yɛnkenkan 2 Corinthians 3:6
ono na wama ya fata sɛ apam foforo ho asomfoɔ ɛnya atwerɛdeɛ deɛ na mmom honhom deɛ mu na mmom honhom mu ɛfiri sɛ atwerɛdeɛ deɛ kum na honhom deɛ ma nkwa. Ang salita po ng bagong tipan carries with it spiritual things. Hindi po ito laging apam foforo no mu nsɛm ne kura honhom fa mu adeɛ. Ayun lang langis na yan, may diskusyon Sir, yan eh. Anong langis? Ya wokenkan sɛ ɛnwosra anamonsra wɔ no ngo a wɔkɔkɔfa ngo a na ngo bɛn adwengo anaasɛ kubenwa anaasɛ fraatɔ. Ɛfiri sɛ yɛwɔ ngo bebree wɔ hɔ, adwengo anaasɛ ɛyɛ abɛngo anaasɛ kubanwa. Babɔtɔ ɛnwosra no bɛba wɔ bi so ne nya ngo a yɛbu agutua mu deɛ yɛde bɛsra wo. Na sɛ yɛsɛ nwosra ba wɔ so obi sra wo ngo a ɛna sɛ wodware ne nyina hohoro kɔ. Ɛnwosra no yɛ nkyerɛkyerɛ a wɔn kɔkɔ bɛma na ba wɔ so. Ɛno nyɛ ngo adwengo bi obi abu agutua mu. Ɛsɛ sɛ mowɔ saa nwosra no nti ehia sɛ obi kyerɛkyerɛ mo. Ɛfiri sɛ nkyerɛkyerɛ no ɛno ne nwosra tena wo mu da no wura mfiri ɛno mfiri wo so. Wodware sɛ deɛ kora hohoro ɛno da so te wo mu. Ɛka no kora ɛnka atoro. Sɛdeɛ nwosra no wakyerɛkyerɛ mo no montena ne mu nti nwosra no na yɛ nkyerɛkyerɛ no. Amɔtɔ nwosra ɛnya ngo bi a na ngo bi obi abu agu to mo ba bɛsra wo. Nwosra no ɛkuta honhom fa mu asekyerɛ. Yɛn kenkan John 6:63. Honhom ne deɛ ma nkwa, honam deɛ nya hwee. Ɛsɛm a maka makyerɛ mo no yɛ honhom ne nkwa. Ensam no Kristo sɛ mensam yɛ honhom ne nkwa no ne ade a Yudafoɔ ne nsɔfoɔ no ɔmaba no nte aseɛ no. Ɔsɛ munnwiri asɔredan yi ngu na mede nansa bɛma so asi hɔ. Yudafoɔ no ɔmo nim nya Kristo ne nsɛm sɛ yɛ honhom fam nsɛm no. Ɔwɔ sɛ na Yudafoɔ no si mfirinhyia aduanan ne nsia na wɔde si asɔredan na wɔde nansa no bɛma so asi hɔ. Deɛ wɔkaeɛ no na wɔde wɔn ara ne nipadua asɔredan. Enti ɔsɔre firi awufo mu na n'asuafoɔ no kae sɛ waka yɛn na wɔgye twerɛ nsɛm no di yɛ. Yɛn no de mfomso a wɔatorɔ nsɔre mu. Abere yɛn ɔmo kan asɛm bi a ɔmo nwene ho sɛ yɛ honhom fa mu ade o. Da bia na ɔmo ayɛ no honam fa mu adeɛ. Ɔde aba Rakel deɛ metumi aka kyerɛ wɔn ne sɛ ɛnwosra ɛnya ngo bi obi abu agutuam ɔde ba bɛsra wo na ɛyɛ nwosra no ɛnyɛ no a. Yɛka sɛ nwosra ade na twerɛ sanka mpa sɛ yɛ honam fa mu ngo ada na twerɛ kronkron akyerɛ wɔ ngo pɔte a nka fasra. Nwosra no a yɛka no nya honam fa mu adwengo bi abu agutuam. Yɛnkenka Hebrews 9:10. Na ɛne nnuane ne yɛano ne yɛne yɛdware yɛahodoɔ yɛ honam nsiesie ɛnko a ɛda hɔ sɛ wɔnyɔ ɛnkoduru ntotoyɛ berɛ a wɔahyɛ ato hɔ no. Israel man mu no ahyɛdeɛ ne atamudi a ɛwɔ hɔ nom no. Nsiesie a wɔn yɛ ne yɛ honam fa mu nsiesie nko a te sɛ adwareɛ nan ho ahohoro nsa ho ahohoro adwareɛ ahodoɔ nnuane a ɛyɛ akyiwade a yɛsɛ ma wɔn mu nie. Yɛn nyinaa yɛ honam fa mu nsiesie nko a Israelfoɔ no ɛwɔ. Wɔma yɛn kenka no borɔfo kasa mu. Na Yankopɔn ka nwosra wɔn ma brɔso mo de anwa ɛna sra Hebrews 9:10. Na ɛne nnuane ne ano ne yɛne adware ahodoɔ yɛ honam nsiesie nko ɛda hɔ sɛ wɔnyɛ nkoduru berɛ a wɔahyehyɛ ato hɔ no. Enti yɛwɔ nsakyerɛeɛ berɛ. Yɛwɔ nsakyerɛeɛ berɛ bi a yɛyi esi hɔ. Ɛno ne Awurade Yesu Kristo aborɔ so. Ɔba no ɔbɛsesa apam no. Ɔbɛsesa apam no nnɛ yɛwɔ honhom fa mu deɛ. Enti yɛwɔ apam foforo no. Na ɔmo deɛ ne yɛ honam fa mu adwareɛ ɛna ho ahohoro. Yɛn mu yɛ yɛn nneɛma na Israelfoɔ no yɛ. Adwareɛ yɛ ade a ɛho hia wɔnom. Yɛyɛ nokwasɛm baako a wɔtwerɛ kronkron a monte aseɛ. Ɛna ho ahohoro, nsa ho ahohoro, nneɛma ahohoro, ntadesie wokɔ so biribi mu a wokɔ so ade a ho ntie mu a ɛsɛ hohoro. Nti Kristo no
Kristo no ankasa mo pondasuafo ne bu nanim ti. Nakakahawa yun. Kahit kumain ka na hindi nagugas ng kamay, hindi naman mahahawa yung kapwa mo. Da ase. Enuane a wɔn mo die no. Hindi yung pumapasok sa E kogu ya funu mu enye no na gu nipa ho fi na mo de gu nipa ho fi ne de fi nipa no mu ba. Den na Kristo pa kyerɛ. O pa kyerɛ honhom fa mu ade. Sa wote ase a obɛgye di sɛ Mose mmra no ɛnaso enye adwuma. Yɛmfa nyɛ adwuma bio. Ɛsɛ yɛka nwosra yakɔkɔfa honam fa mu adwenwa na sa nwa bi desira sɛ nipa no na so nte sa wa Kristofo abere so. Israelfo no ante ase Hebrews 7 verse 12. Na sa wasatra asofudie no a etwa sa wasatra mmara no nso. Mose yasesa no mmara no. Impo Israelfo no omusuba na yɛ honam fa mu nneɛma nko ana omodwene no. Awurade Yesu Kristo ba no betra won sɛ omodwene honhom fa mu ade na nya honam fa mu nneɛma nko nti abra no wonte ne Paul kyerɛkyerɛ anuanom Hebrifo no Paul Awurade Yesu kyerɛkyerɛ no de wɔka kyerɛ Hebrifo no die onua ba Rakel muntie Hebrifo ngomati nsiankyɛ mu baako Hebrews 6 verse 1 enti ma yɛmfa mfiti ase yɛnkyerɛkyerɛ a yɛfa Kristo ho no ntwentwɛn mama yɛmfa ntwentwɛn na yɛmpere nkɔdeɛ ɛyɛ pɛ mu mfiti ase deɛ ne man mama yɛmfa ntwentwɛn Kristo kan sɛmpa no kyerɛ Israelfoɔ ne nkyerɛkyerɛ mu no na wɔyi wɔn mafiri honam fa mu adeɛ mu ɛde wɔn aba honhom fa mu nneɛma mu enti Kristo ne nkyerɛkyerɛ di kan no mfiti ase de mama yɛnya no nto hɔ nkyerɛkyerɛ bɛn a ne asuba ahodoɔ ne nkyerɛkyerɛ ne nsangusuo ne awufuo sɔreɛ ne daatemuo anto fapem bio every say eno ne ade na akokwa Israelfoɔ eno ne ade a Kristo ɛhyɛ ase ebra no wɔ kansɛmpa no na sɛsie yɛ yɛde yɛba honhom fa mu nneɛma no mama yɛnyae saa honam fa mu nneɛma honam nsiesie mama yɛnyae sɛ saa nkyerɛkyerɛ yi nkyerɛkyerɛ fa adwareɛ ho nsangusuo sɛ deɛ na asɔfoɔ no ɔmɔyɛyɛ no awufuo nyane mpo Paul ɔbrɛ so asomafoɔ no anyɛ wɔn amfa wɔn nsa ngugu obi aso bio Paul sie Timoteo kwan sɛ ɛma ne mfa ne nsa ngugu obi ara so sɛ no ne adeɛ na wɔn mo yɛ tete no Mama yankin kan 1 Timothy 5 verse 22 Emfa wo nsa ngu obi so ntem nanso emfa wo ho emfra ebinom bɔne mu sie wo ho kron emfa wo nsa ngu obi aso Everyone no ye Kristo mfiti asede ye nkyerɛkyerɛ ye mfiti asede ye de Israel man mu ne so ase na so bre bi baaye no ana Kristo mmara ne mu honhom fam enema hyɛ ase sɛ ɛyɛ adwuma nti mfa wo nsa ngu obi so ntam enti Paul ayɔnkofoɔ mu no ebinom yɛ ade yɛ nanso amfa ne nsa ngu wɔn so ɔma yɛn kenkan 1 Timothy 5:22 to 23 emfa wo nsa ngu obi so ntam nanso emfa wo ho emfra ebinom bɔne mu sie wo ho kron enom insuo enko bio na wɔyɛ funu ne wɔ mmerɛ a wɔtaa yɛ no nti na mbɔbesa kakra bi Ano sabi ni Pablo kay Timoteo, pinakamamahal niyang ministrong kasama. Kaya na Paulo ka kyerɛ Timoteo na sɔfoɔ no ɔpɛ n'asɛm ɛmfa wo nsa ngu obi so ntɛm anyɛ sa wo nso bɛnya wɔn bɔne mu kyɛfa ɛnom nsuo nko bio wɔyɛ funu ne wɔ mmerɛ a wɔtaa yɛ no nti no mbɔbesa kakra bi adete na Paulo Timoteo yɛade yɛ Paulo amfa ne nsa ngu ne so tanka nsa ngu suo no ayɛde sa nipa yɛde nda so yɛ adwuma de na Timoteo yɛde yɛ Paulo amfa ne nsa ngu ne so sɛ Timoteo yarefo obi ano wɔtaa yare ntentem yɛn kenkan 2 Timothy 4 verse 20 Erasto ka Korinto na mija Trofimo wo Mileto na oyare yɛn yɛ Paulo anyonkofo opa wɔn masem
Trofimo, Paul ne boafo, Nancy would Janoma, Mileto, every son of Yari. And every said, Tantra work and we say, Mamma from one saying, the Pebia to be with Paul Mujai, man from one saying, Crawford, so, and now the 20 years on Crawford, that's my funny Jai. Omu to me, Uncle Benyania Wufu, that's a man first to me in 1 year, you may be. Omu Jai. Omodo Omo say, Goon Crawford, Yania Wufu, as I are for ya, dear no. Our monenos were shabby. I don't know so funny and I said that the Nipantia Christo, Twerɛ Kronkron Kasuma Yen Fiti as a dear Christo Fiti as a dear non ntwentwɛn. And I know that Nipa Gidio. I saw funny and say good so no a tear ye or at a trash. To me be woman. To me be about so. That's it. Ye Piawa. I don't know better for being a so Musai home Kronkron and Eduma. I then a piano my water of majesty will be so. I don't know home Kronkron one case move fan to them. Constant in Wamuyi. Yea, I own home Kronkron, you man now or soft one attendance. I was now a theatre. I don't know be so. I don't know Kronkron now what the answer my water from Kronkron so one. Oh my true for someone is on Kunyane. I used to know question 7 phone or moody and tis so much no monster will be soon about for my near car question than to Melbourne. So now. A bini Twerɛ Kronkron say, I also for Bell Roda or the Bonkro for Matiato, or the Bonkro for Matiato, almost a home Kronkron, almost Bibi said Twerɛ Kronkron. Onyaba Raquel. But my ancient dear what Twerɛ Kronkron, how much of Mamma Booth? Obiara wo tie nkyerɛ tire. Moma yɛnsua de Twerɛ Kronkron mu, moma yɛn kontra de wɔtwerɛ no. 1 Corinthians 4 verse 6. Na nuanom montina medias me meto me ne ya Paul ho mekyerɛ mo na mosua yɛn sɛ mɔre nwenwene ntra de wɔtwerɛ no na mo bi ahoahoa ne ho ne obi ani asie sa mga bagay na nangasusulat upang ang sino man sa inyo ay huwag na mo bi ahoahoa ne ho ne obi ani asie and tell me, my hand time for your home master for always on home Kronkron woman so, na mensa woman so, but 2 minutes are now for money here at the teto, but 2 minutes are now for the teto in Twerɛ Kronkron Babiara, Twerɛ Kronkron is a Monsignor, the watcher no, Mamma wouldn't try the watcher no. Yan cannot Twerɛ Kronkron Babiasa Christo, Tonensa, now for the theatre, or Tonensa, now for Muni. As a man for 1 year, no Mauro Muko to the Bonkro for no Matiato, Bonkro for no Matiato, at the SM Kronkron almost or Motanan for so Pamato, Twerɛ Kronkron fan as he used to Tonensa, will be to tell me a course when once on a planet of them. A true for said. The web import or for the Tonens and our what's a tough from one. And now Kronkron our money to remember the part of them. Yanking can 2 Corinthians 11 verse 12. Now say any pay asoma for trofo adwumaya for na dafo wadane won ho yese Kristo wasoma for na nyanwanwa every say Satan warampo dane ne ho se hanbofo hindi malaking bagay nga enti se na somafo enso dane won ho yese tene ne asomafo a enya de wan wa biara na bewie won se de wonwuma tie ay masasang-ayon sa kanilang mga gawa. Kinalulungkot kung sabihin, nakakagawa ng milagro si Satan. Ayan na yung marahuo sa meka sa pamocho. Bonsam kura yan sankyerene sa wuni mu a. Bonsam ono so yan sankyerene. Enti ubesi den wo hunu se wo obi to ne sa wo teto ye no sofo ne di ne sa gu so wo to fam no. Ubesi den wo hunu se ya hom kronkron. Pamocho adea ebeti obi abrabo na obi ya Twerɛ Kronkron nka ye no. Obi na abo apaya ne ho se aye Kristo o man nkrofo nya ne ho atenka ade jemisa bonsam kura tumi dane ne ho te se osoro abofo sade passion no ka no na nsenkyerene a wo mo ye no bonsam kura beboa wo no obetna ponkoso sade abeye wiase nyina abone fuoi ebedi won so hene
Na wobeside no ohunu so yo bonefo. Na nkyerɛkyerɛ ɛyɛ atoro ɛyɛ bɔne nko na ntene. Na ne nneɛma wɔyɛ nyinara yɛ nnaada ne nkontompo. Ɔbɛpae mu aka akyerɛ amansan nyinaa sɛ ɔno ne nokore Kristo no. Wɔn mo boa pae wɔn sɛ wɔyɛ Kristofoɔ. Ɔmo sɛ ɔmo yɛ asomafoɔ, ɔmo yɛ sɛnkyɛn, ɔmo yɛ anti-Kristo. Sɛdeɛ Kristo kan na sɛ nyɛ nwanwa. Nipa bebree me din bɛba abɛdaadaa nipa pii wɔbɛyɛ nsɛnkyerɛnneɛ ne anwanwadeɛ akɛseɛ. Matthew 24:24. Na sɛ betumi ankɔ bɛdaadaa wɔn a wɔayi wɔn mpo. Ɛwɔ Twerɛ Kronkron mu onuaba. Wontumi mpo woyi firi mu enye yi. Ɛyɛ Kristo nkɔmhyɛ. Anti-Kristo bɛba. Ɔbɛba wiase. Kristo atorofo bɛba wiase asɔfo atorofo bɛba ɔmo abɛyɛ deɛ bɛyɛ. Wɔbɛyɛ nsɛnkyerɛnne akɛseɛ ne anwanwadeɛ akɛseɛ. Du adwene bɛyɛ ɔso Nyankopɔn asoma wɔn. Ɔmo nkyerɛkyerɛ nyinaa yɛ hɔhwie. Ɛne naadaa ne ewudisɛm nko a. Ɛyɛ no korɛ sɛdeɛ Pastor no sie. Ne nkyerɛkyerɛ nyinaa yɛ bɔne nko nya tenene. Na ɔbɛka akyerɛ amansa nyinaa so yɛ nokore Kristoni. Ɛne obi atumi ka so yɛ Kristoni nti mohwɛ mo ho so yie. Ɛnyɛ obiara ɔbɛba bɛka kyerɛ so yɛ Kristoni na yɛ Kristoni mapa. Ɛnyɛ obi a ɔso twerɛ nsɛm na kyerɛ so yɛ Kristoni mapa. Twerɛ Kronkron no abɔ yɛ no kɔkɔ. Twerɛ Kronkron no kɔkɔ bɔ ne sɛ Kristo atorofoɔ bɛba, adiifoɔ atorofoɔ bɛba. Ɔmo ba bɛyɛ deɛ bɛyɛ. Ɔba bɛyɛ nsɛnkyerɛnne abɛyɛ ka so ɔmo keka kasa hodoɔ. Na sɛ deɛ ɔmo ka ne mpo ɔtene koraa no a. Deɛ ɔmo ka ne sɛ yɛ papa adɛn na yɛhu no Twerɛ Kronkron no mu. Ade a wɔn mo yɛ wɔ sɛ yɛhu no Twerɛ Kronkron mu. Na so mo nim Paul ɔtwerɛ nsɛm no bio no wɔsɛ sɛ wobi kasa bi a ma no nyɛ nipa baanu atera soɔ no baasa. Ebinom wɔ hɔ kwan sɛ ɔbɛka kasa hodoɔ. Nipa mmienu anaasɛ mmiɛnsa bɛtumi aka kasa hodoɔ. Na mmom ɔwɔ sɛ yɛkyerɛ aseɛ. Na sɛ obiara ne wɔbɛkyerɛ kasa ɔmo ka no ase a ɔmo mmua wɔn ano asafo no mu. Obiara nkyerɛkyerɛ mu so ɔmo kasa kɛkɛ. Ɔmo ka nsɛm fu keka nsɛm hunu kwasi asɛm ɔmo keka no ho ana kyerɛkyerɛ mu. Ensɛm ɔmo keka ho sɛ ɔmo ka kasa hodoɔ. Ɔmo ka nsɛm fu ne abadamfoɔ kasa obiara nkyerɛ aseɛ. Twerɛ Kronkron sɛ wo ka kasa foforo na wo ka kasa bi a yɛnte a enipa nkyerɛ aseɛ na sɛ deɛ wo ka na obi ntumi nkyerɛ aseɛ ka ɔno tu. Gyina asafo no mu nkasa. Nti wo deɛ wo ka no wonte aseɛ ko gyina baabi na bɛka sɛ asafo yi mu no ɔsɔfo no moe ɔkeka nsɛm fu ka nkwasi asɛm obi ante deɛ wɔka no se. Ɔsɛ Honhom Kronkron aba ne so. Honhom Kronkron bi aba ne so de gyimi na aba anti-Kristo honhom na aba ne so. Ɛne da so sɛ mate Kristo ne nsɛm ase. Sɛ obiara ni ɔbɛkyerɛ kasa wɔka na so wɔnka na no ntum. Na so wɔn kasa moe ɛka nsɛm fu obi antumi nkyerɛ aseɛ. Ɔmo amu na abɔ ɔmo tim akɔfa ɔmo nsɛm aba. Babra asomafoɔ no ka kasa hodoɔ no. Enipa te aseɛ. Enipa wɔ Yerusalem te aseɛ. Na ɛwɔ mo sɛ yɛn bɛyɛ akenkan tenten deɛ. Da sɛ mo afoforo mo tim no mfa nkyɛme. Ɔmo ama nkenkan. Asomafoɔ nnwumati mmienu nti mu baako. Ɛsɛ na Pentecost da ne tɔɔyɛ no. Wɔn nyina hyia faako. Na mpofiri mu no ehum bi ɛte sɛ mframa mu yɛ den a ɛrebɔ firi soro bae. Na bɛhyɛ efi a wɔte mu no ma. Acts 2:2. Verse 3. Na tetrema wapaapae mu ate sɛ wogya yiyi kyerɛ wɔn. Na ebesisi wɔn atifi maako. Na Honhom Kronkron yɛ wɔn nyinaa mama. Na wofiri aseɛ kasa foforo sɛdeɛ honhom no maa wɔn sɛ wɔnka. Onuaba Rakel ne obi biara wo tie mesra mu adam mfa muntie. Monka de wɔkaeɛ no. Lucas se tetrema bi a wapaapae mu ate sɛ wogya besisi wɔn so maako no wofiri aseɛ sɛ wɔka kasa foforo sɛdeɛ Honhom Kronkron ne maa wɔn sɛ wɔnka no. Wɔn ɛka kasa foforo na so kasa baako pɛ.
asomafoɔ du mmienu na asomafoɔ du baako no mo ka kasa foforo yantoa nsɛm no so nkenkan yantoa asɛm no so nkenkan Acts 2:5 na yudafoɔ bi a wɔyɛ enipa nyamesurofoɔ a wɔfiri wiase aman nyinaa mu te Jerusalem. Verse 6 na wɔte deɛ ɛrekɔ so no enipa pii behyiae na wɔn adwene mu yɛ wɔn resene sɛ obiara te sɛ wɔreka ne kurom kasa. Enipa na ɔmo wɔ hɔ na ɔmo wutie di asomafoɔ no ka no ayɛ ɔmo nwanwa asomafoɔ no ka kasa ahodoɔ enipa atwa hɔ no mahyia nyinaa te kasa na asomafoɔ no ka nase na ɛyɛ wɔn nyinaa ho dwiri ne nwanwa na wɔka sɛ hwɛ wɔn a wɔre kasa nyinaa nyɛ Galileafoɔ anaa. Nti enipa a ɛwɔ hɔ no mo te nsɛm no ɛyɛ wɔn nwanwa wɔn ho dwiri wɔn ɛbaa ne sɛn nkurɔfoɔ yi ɔmo kasa mo nyɛ Galileafoɔ kasa ɔmo ka Yudafoɔ kasa na wɔn ka na ɛyɛ dan verse 8 na ɛyɛ dan na yɛn mu yɛn nyinaa te yɛn ara yɛn kasa wɔwo yɛn wɔ mu yi Artifoɔ ne Mediafoɔ ne Elamfoɔ ne wɔn a wɔte Mesopotamia ne Judea ne Cappadocia Ponto ne Asia Phrygia ne Pamphylia Misrim ne Libya fa a ɛfa Kurene ne ahohoɔ a wɔfiri Roma Yudafoɔ ne wɔn a wɔadane Yudafoɔ. Kretafoɔ ne Arabfoɔ yɛte sɛ wɔde yɛn kasa ka Nyankopɔn nnwuma kɛseɛ. Ɛdeɛn na asomafoɔ no kaeɛ? Nsɛm bɛn na wɔn mo ka kasa foforɔ ɔmo ka kasa nipa ka ɛnyɛ nsɛmfo ne nkwasea keka na mmom nsɛm wɔ nipa ka yɛte aseɛ. Galileafoɔ asomafoɔ no mo yɛ Galileafoɔ ɔmo nte Arabic kasa na so Pentecost afasha da ne tɔɔyɛ no sɛ deɛ wɔn kronkron ne ma wɔn sɛ wɔn nka kasa ho ɔmo ka kasa nipa te kasa nkurɔfoɔ ka nya badamfoɔ kasa wɔn ayɛ nkenkan ɔmo sɛ na ɛyɛ dan na emu biara te yɛn ara kurom kasa yɛn kan kasa no Partifoɔ baako Mediafoɔ mmienu Elamfoɔ mmiɛnsa ne wɔn a wɔte Mesopotamia ɛnan ne Judea enum Cappadocia nsia Ponto nson ne Asia nwɔtwe Phrygia nkron Pamphylia du Misrim du baako Libya fa ɛfa Kurene du mmienu ne ahohoɔ a wɔfiri Roma dunan Yudafoɔ dunum ɛne Yudafoɔ ɔmadane ɛna Kretafoɔ dunsia Kretafoɔ dunson Arabfoɔ dunwɔtwe yɛte sɛ yɛde yɛn ara yɛn kasa ka Nyankopɔn nnwuma kɛseɛ. Nti ɛberɛ asomafoɔ no ka kasa ahodoɔ no wɔnom a ɔmo wɔ ɔmo tirim ankɔkekan nsɛm a enipa teɛ ɛyɛ Kurenifoɔ Pamphyliafoɔ Kretafoɔ Elamfoɔ ɔmo nyinaa yɛ kasa asomafoɔ ɛno ɛka kasa dunwɔtwe enipa ka a enipa te aseɛ. Kasa ahodoɔ ase kyerɛ no sɛ woka kasa ɛwɔ hɔ a enipa te aseɛ ɛwɔ mo sɛ ɛnyɛ wo kurom kasa o na so tumi ka kasa nkurɔfoɔ te ɔmo te aseɛ te sɛ me kasa a yɛde tete mi ɛnyɛ Portuguese kasa na so Nyankopɔn no mo na ho mɛka Portuguese kasa mɛka Spanish kasa mɛka Visayan kasa mɛka Ilocano kasa mɛka Kapampangan kasa mɛka Tagalog kasa metumi nso ka Bicolano kasa metumi nso ka Cebuano kasa. Ɛno na ase kyerɛ wo ka kasa ahodoɔ kyerɛ sɛ wo ka kasa foforɔ nipa teɛ ɛnyɛ nsɛmfo ɛnyɛ nkasea keka Twerɛ Kronkron sɛ wo ka nsɛm a nipa nte ase na obiara nso ni wɔ bɛtera ase a kawan no tum ɔma yɛn kenkan 1 Corinthians 14:27-28 sɛ wobi kasa bi a ma no nyɛ nipa baanu atera soɔ no baasa
One kind of Marco, na wenipa baako nkyerɛ aseɛ na sɛ asekyerɛni ni hɔ a ɔmmua n'ano asafo no mu na wɔnkasa nkyerɛ ne ho ne wɔ Nyankopɔn kyerɛkyerɛ nie ase so obie ni wɔ bɛkyerɛ aseɛ akawa no tum wɔ akawa no tum ɔpɛ sɛ wɔkasa kasa kyerɛ Nyankopɔn bɛgyina bɛdɔm n'anim nkasa ɛmbɛgyina asafo n'anim nkasa yɛ ne Twerɛ Kronkron no afutuo o kasa nipa nte obiara nkyerɛ ase na ɔsɔfoɔ ne kasa wakasa saa ɔka ma nkurɔfoɔ bɔ agye so wɔyɛ adeɛ ɔka foforɔ no akasa mu mponti ase ne akasa Kronkron aba ne so wɔn de Paul ka fa yɛ 1 Corinthians 13:1 na me sɛ me di nipa ne abɔfoɔ tɛkyerɛ ma me kasa na me ni wɔ da na me te sɛ ya wa ere gyegye ana kasa ere woso Opa kakasa hodoɔ opa kabɔfoɔ kasa ne nipa kasa no mpo dɔɔso te sɛ Paul na sɛ woni wɔ da na sɛ meni wɔ da mete sɛ yawa mete sɛ akasa ɛrɛ wosoɔ ɛso ni mfasoɔ ade kyerɛ 1 Corinthians 14:9 saa ara nso na sɛ mode mo tɛkyerɛ maka asɛm a mu nti a ɛbɛyɛ dɛn na wɔbɛhunu deɛ mɔreka na ɛbɛyɛ sɛ mɔrekasa gu mframa mu kwa mahunu na asɔfoɔ yi ɔmo kasa gu mframa mu kwa obiara nte deɛ ɔmo ka n'ase obiara anim ne ɔmo keka obiara nkyerɛ aseɛ sɛ obiara ni wɔbɛkyerɛ nsɛm a wɔka n'ase yɛ ka wɔn no tum wɔpɛ sɛ wɔka wo kasa ana kasa biara wɔpɛ sɛ wɔka asɛm biara wɔpɛ sɛ wɔka no kakyerɛ wɔ Nyankopɔn sɛ deɛ onua ba rakale yɛ ɔyɛ no na wɔbɛgyina asafo n'anim bedwam nipadɔm anim keka nsɛmfo obi ante ase a ɔmo yɛ ɔmo sɛ deɛ ɔmo kronkron wɔ so ɛbɛde na ɔmo kronkron aba wɔ so abra wɔn fa ni die mpo ma Nyankopɔn nsɛm ɔno wɔ asafo ma ɔkasa saa na so asafo ma no nte ne ɛwɔ kana se ɛwɔ kasa bi a yɛ atwa wɔn akya no yɛnte ase a Twerɛ Kronkron sɛ nipa mmienu anasa mmiɛnsa ahyia mu a obi kasa bi a yɛnkyerɛ aseɛ ɔwɔ sɛ obi kyerɛ kasa no ase sɛ kasa ase kyerɛ ne nni hɔ a sɛ obiara ne wɔbɛkyerɛ deɛ wɔwɔ ka no ase a kawa no tum yɛ ne Nyankopɔn no nkyerɛkyerɛ kan sɛ mi ma kyerɛkyerɛ mu bɛboro mpra pempem onua barima Daniel yɛ ma kyerɛkyerɛ mu mpra he we deɛ kind of say yentumi kura nkan efiri bra a wusua na wote sɛ mɛkyerɛkyerɛ saa nsɛm yi ma ne brother Eli esi akura me ma ba akɔkora ne saa nsɛm fi me mmɔfra ase mɛte sɛ woyi saa nsɛm bisa ya no yɛni adeɛ wɔ Twerɛ Kronkron mu nua ba Rakel yɛni adeɛ wɔ Twerɛ Kronkron bɛtumi aka kasa bi wɔ Korintofoɔ no anim na so yɛhia kasa nkyerɛ aseɛ ni sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔn mabɛte aseɛ Pentecost da no na kasa nkyerɛ aseɛ ni biara ni hɔ asomafoɔ no ka kasa bebree na so nipa wɔ hɔ no kasa maako dun wɔtwe ne yɛ kaayɛ no anaasɛ aman dun ko na wɔ hɔ no ɔmo mu biara te ne kurom kasa ɔmo ho yɛ ɛyɛ ɔmo ho ahodwiri yɛn mu yɛ Galileafoɔ na yɛte sɛ ɔmo ka yɛ kurom kasa yɛyɛ Honhom Kronkron adwuma na sɛ kasa nkyerɛ aseɛ ni hɔ mpo a wɔn mo te deɛ asomafoɔ no kaayɛ no ase bisa ho osɔfoɔ no ka kasa hodoɔ no wote deɛ ɔkaayɛ no ase wote Nyankopɔn asɛm bi ase deɛ ɔmo kaayɛ no wote aseɛ daabi onua ba Rakel ma obu mfu wate medeɛ mɛka no kora kyerɛ mɛka ne pɛmpɛ me nkɔngonwan meka si w'anim pi sɛ wɔmpɛ sɛ wɔbɛgye di a mɛmɛ nyerew ɛnyɛ ntɔkwa ɛna nyɛ me na mɛtɔ nsa frɛ wɔ sɛ bra bɛbisa wo nsɛmmisa waa na abɛbisa wo nsɛmmisa na sɛ wompɛ Church of God asafo no na deɛ wɔ sɛ wɔama nkyɛkyɛ atorɔ nsɔre mu a na wabɛtena wowɔ wo fa ahodie ɛde aso kyerɛ sɛ nafofoɔ mekyia wɔ nua ba Rakel California ɔbɔ na ge na asɔre mu sɛ wo no saa atorɔ gyidie na ɛyɛ naadaa no wɔsɛ womfiri mu a ɛyɛ wasɛm medeɛ ɛyɛ masadeɛ sɛ mɛka nokorɛ no wakyerɛ wo na deɛ wɔ Twerɛ Kronkron mu no mɛkyerɛkyerɛ mu akyerɛ wo yei ne wɔ sɛmpakani a ɔpɛ sɛ wɔdi nokorɛ kyerɛ Nyankopɔn ne ne nyɔnko nipa sɛdeɛ
Tanetia wo Twerɛ Kronkron mu. Me kan be defe wo me krokro da bi da. Me dede. Ano ni ade osomafo Paul kan wo 1 Thessalonians 2 verse 3. Na ye na futu semon mfiri na da ana adwene mone ana efimu ana sisimu na sade wonyankopon na bunu se ye fata se wode ya sempa no hye ye nsa no sara so na ye kasa anya se wona wo so nipa ani na mmom wonyankopon na wo so ye nakoma hwe no ani kundi sa Diyos na sumusubok ng aming mga puso sapagkat hindi kami nasusumpungang nagsisigamit kailanman na sadiye wonyankopon bunu se ye fata se wode ya sempa no hye ye nsa no sara na ye kasa o anya se ye kan so nipa ani na wonyankopon na wo so ye nakoma hwe no ani na sadiye munim no nyankopon na ye dance ni yen ka dafa sem da enso yen fa sem biara enye ni bre hindi magsasalita ng makakasama. enkatasuo asomafo no meka dafa sem nkyerɛw gaya ng nalalaman ninyo ni nang balabal man ang pagkukunwari. Ayan, saksi ang Diyos. Paano saksi ang Diyos? Sadiye munim no nyankopon na ye dance ni yen ka dafa sem da enso yen fa sem biara enye ni bre enkatasuo de nyankopon waka na no na asomafo no bɛka wɔmfa bi nka ho nyi bi mfiri mu nti wo bɛka kasa ahodoɔ bi bɛka kasa bi a kasa na wɔka na ma nipa nte ase yɛ kasa te ase ɛnyɛ kasa obi adwere yɛ ne ya na wabɔ ne tiri mu bɛkeka ɛnyɛ kasa hunu bi obi nte ase na wɔba bɛ ma nipa gye wadi sɛ wɔ akwa de hom kronkron wɔ ne so hom kronkron bi ama wo so omoni wodom omonyon kudipa osempakeni mapa osofo mapa owodom anyon kudipa sada be obe ayesam na hwehwenti na wo so wo ka kasa hodo ma hom kronkron ba no sofo no akase mu mpodi okeka na kra wanti ase every ye bo apa ye onya no kra wo mu one se oka kasa hodo na se wuni woda osu ni mfaso won sa hwe dia trasa hom kronkron wa woso nya kasa hodo keka hom kronkron no o ka kasa hodo nya na kasa hom kronkron aba woso Davida sentrane dikan kasa hom kronkron wa woso no eni yankenkan Galatians 5 verse 2 na hom aba na odo hom kronkron no aba dikan yodo dia trasa hom kronkron wa woso no yodo wasafo ma no do wo ma na se jimi na wu jimi wo no o kase o hom kronkron wa woso na so wu jimi wasafo ma dada wasafo ma wa mu wa bo wutiri ke kan kwasi asem ke kan samfu se hom kronkron aba woso o do ana o tene Paul se na hom aba ne odo o se na se me diabofo ne nipa tachere makasa na me ni wodo a metese ya wa eregigia na kasa ere woso meboa pa me ye me ho se me ka kasa hodo eso me da nyankopon ase ase dan ka nyankopon me sunya kasa bibiri salamat sa Diyos mi hiya na me dia ka no kra sampa no ase dan ka nyankopon miski magsasabi marundo sila ng Grego marundo so bitwi ma majimi me impo omo kasa o munim Greek kasa te kasa hodo nakinig ako patawarin na sana naintindihan na minim omo no omo bo mutimo kekan se mitie wo no oni aba Raquel ya da wase just feel free na magtanong nanso me de maka no obaje sa woni o awo wo fa ho die se obebisa na opese wo bisa waya madam fo men kasa ntiawo na meso me gidi se onka nsemmoni bia mfa me ho ye namfo no ye nkwa so de ba akopekura no a ye namfo no me de Twerɛ Kronkron asem na me kan kire wo na nhwehwɛmu a wo ye no Wobɛtumi agye ma te se wo mpeso be ba so de a wo kodini enya hwe wo mpeso be bodini a enya hwe ye da ye namfofo onya metamfo oni aba Raquel be da wase Brother Eli mesme da wase bebire salamat kapatid na Raquel pagpalain ka nawa ng Panginoon pati ang oni aba Raquel aseda ya da wase nyankopon hira wo ne wabusuafo oni aba Raquel ne Brother Eli ene no merema ne no mama ya dam asese manya abotere hia nyankopon asem nyankopon hira mu nyinara
Na ọmmọ yẹn nyina ho ban wọ nabọne a yɛte mu yi mu. Yankopɔn nhyira mu nyinaa. Amen. Na asana yɛ bɛpɔn mpamotɔ wada. Yɛsrɛ mo ada mama yɛn nyina yɛ mmɔmpa yɛtie wa bi. Tayo po'y manalangin. Mama yɛ mmɔmpa yɛn nuanom. Panginoon naming Diyos. Amang Awurade yɛ Nyankopɔn. Agya twede yɛ mpɔn. bugtong na anak. Ɛwɔ wo dɔba korɔ no din mu. Sa liwanag ng katwirang Yɛda wo ase. pinasilay mo sa aming mga puso. So wama wo tenene han ahyerɛn yɛn akoma ne yɛn adwene mu. Sa pagbibigay mo ng katugunan Yɛda wo ase. sa mga pag-aalin Sɛ wama yɛn sa ano puso yie. ng aming mga kapwa. Ikaw po Na wayi yɛn yɔnko nnipa akoma mu ang ntanta afiri wɔn sa so. aming mga pagnanasa. Naririyan ka Agya, upang gabayan kami sa wama aming mga paglakad yɛn sa yɛakoma so adeɛ. Aberɛ nyinaa wowɔ hɔ sɛ wɔbɛtenetene yɛn wɔ yɛn akwan mu. tulungan mo ang aming mga kapwa-tao Awurade, na nakikinig sa yɛsrɛ wo sɛ mmerɛ yɛn ho. Sana po Yɛsrɛ wo sɛ boa yɛn yɔnko nnipa a wotie wɔn nsɛm wɔ yɛadesua yi mu. kasama kami sa paglilingkod. Yɛsrɛ wo sɛ di wɔn anim kan Katukin mo ang kanilang sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn nyinaa yɛbɛbɔ mu ne yɛasom wo. kasangkapanin mo rin Awurade, sa yɛsrɛ wo kanilang mga mahal sa buhay at sɛ fa wo nsa ka wɔn akoma. sana Fa wɔn di dwuma sɛ wakondeɛ namin sa panahong ito ma wɔn yɔnko nnipa ne wɔn namfonom. ang lahat ng ito Adeɛ biara a yɛrefa mu wɔ berɛ bɔne ne yadeɛ yi mu no, na mayroon kaming Diyos na yɛsrɛ wo sɛ ma yɛn nyinaa ɛmfa nteaseɛ ne hunumu mmrɛ yɛn. Yɛagye adi yɛhunu sɛ wo Nyankopɔn bi wɔ hɔ no mu a ɛwɔ sɛ yɛsom no. Yɛsrɛ wo sɛ ma yɛnyɛ botaeɛ nti a wofrɛ yɛn na wobɔɔ yɛn. Awurade, yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛ fiefoɔ mmɔbɔ nkanka yɛn mma. Yɛn nuanom ne yɛn yɔnko nnipa. Aberɛ nyinaa wɔboa yɛn ama yɛahyeta wo nsɛm bio. Yɛgyae yɛn akoma mu dadwene nyinaa to wo so. Yɛda wo ase bebree wɔ yɛn Agyenkwa Kristo Yesu din mu. Amen. Mama yɛnhyerɛnhyerɛ mu. hanggang pag-ibig ng ating Diyos namang nasa mga langit. Pamayag na yan isang kantado ay free na jawasro. Adum ang kwadje niya yarese free na radi Yesu Kristo. Na honhom kronkron mo ayon ko ye iniye nyina kuma mu hene. Sesiye ne dani da nyina. Amen.